Mame Mao Akwaba Emfa Umbra Gamen Sen TV GH so Wofreme Ajoa searching. His Excellency John Rabanama. One I promise a headmaster for Crampusa Oba. Why would you scan be my woman, Mama Koto Pink Council, and impreconim ponche about the Union Cranedy. And the Sika Modi topper through a good came upon science and mask school, Munyabu school. Sika or Modibe topper through a good came, Eddie be a feeding crown Pamo upon National Science and Mask quiz, a big grand what it's assistance now, headmasters and the same, Omunim. Assistance now, no, Omuntimi nkwa sika bia ni account mu say omfa fu car and aso omfa feeding kran for omonko uwia no asa be ka che say wo ye resetting na ye kasa obechi atu yate Moses say akufu ado time anka do ba yire ko dwa ya to ma okofi na mo tika mu ye dede kuremu na mo fi se audition bi na mo ye o ana na mo dwen se keep fit bi na mo ye ni kuremu ye na mo so wo mra na obebu man mu tiri ene ye se 208 to 2012 nyame amfa akufu ado ama ka mu nyina mu from 2016 to 2020 mu tiri na ye ebra na MPP nam court nyina na sabi okatachie otene wan kona na watwa ne dokono ne nkate ayachi na wohwe momo ne nam court ne eba kuro we so no e na maso evo no e de mo asie because mo na mo wo sabi etire ne kon ne kashira mo betimi aso ade so eba ti mo nka makoma ntum yem me de mo baba 2016 na ya no mo fu edi sabi tire kuro mu ni bi na campus wo manya kon ne kashiri ade so we me de beso wo mo ma dehye ne memma nyina bewu enu nti na muhu ne saa no opon yesi ye nyina MPP aban andananado ne Dr. Alhaji Mahmoud Bomia etimi kura Ghana fo ne yesi wiase wiase nkaya no mo ho de ne sikasem nyina sikasem to sini omutimi kura o men ekufu ado ne Dr. Alhaji Mahmoud Bomia ena mudi nsam twrofo achi ene ye dede gu o man we mu amamu onye dede o ideas so wo dey backboard na aye adwuma na reflect timamufo abrabom enya ma bia adwuma ena enya mi wowei ma men kan kiro me kuro mu jusu fo muso emabu na wo hokora no sabi wo na wo se wa bia adwuma wo adwuma nti ento abama wo ba emabu ne mrantie maaye wo ho untime mu omu nyina adwuma amamuo eya ideas ne se wo be create nyuma ne wo de noma manipa komu han no na setena mu beba board na nyamfaso woni nsunsuanso wo temamufo abrabɔso enye nyuma bi dabi ti politician ni bi a wonam keka ma yewe na me ba dabi nye no na edibu man eno ne Ghana fuusu ne no yes inti amamuo yennie ubetumi aye enye ya no mo se IMF atemoto na sabi enye nipa binumu na enimu a wo de sabi cedi ene ekosi dollar no u cedi yen hyehyeye na ma dollar no enye dey ehun han no emfa cedi nkoyere no obegye no ho mai ti ehunu hwe yenu mu amo complain ena 8 months Captain Smart asoja fo bi eni we beji o man 2009 yes 2029 asoja fo bi anyi o man we why asoja aban no o man Ghana ye no o ma wi ti soja ni bi eni we beji o man we Dr. Alhaji Mahmoud Bomia ebeba 2028 2029 abebu man amama hunu se ni yesi bu man enoma true the vice presidency yenya free ne so effect a enya wo man yi so ene sector baby a amasabi avoid the traffic ahodo ana ekoso nyina eno ne ye frɛ ne sɛ obi wonimdie obi ye kandini otimi bu man de odi na dwene ye bibi a create bibi
aba system no mu a ebabua temamufoɔ ma obi anya so mfa so no ne yɛfrɛ na mamu nyama bi adwuma na me wo workers say da bi politician bi keka sa ne personal interest businessman bi kasa ne wo ne team power de ba ma yɛnka no kora nkyerɛ mo Ghanafoɔ mo executive mo amo kɔto aba yenuanom delegate foɔ ye ka no kora kyerɛ mo ne sɛ ma mo mu MPP party ani mo ase na amamu ye sɛ wode no me gu fom eno ne ye amamu na me di kan ka kyerɛ mesi mi kuro mu dwuso wona wo so wo nnwuma sɛ deɛn adwuso fom so emabunu ne mrante ye wo ho untimi mu obi anya adwuma nye eye ne ye wode bɛbɔ wo man no mu nhyehyɛ ya wo bɛyɛ na de ahotɔ bɛbrɛ wo man ma eno ne ye frɛ na amamu sa ideas no na Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia kura oze na na dubusa na se ekwan ben so ne ye befa so avoid traffic ye wo yen hospital wa avoid ye banks ne other sector ne de ekwan ben ne ye befa so say this ye see agenda 11111 hospital ewo all the district A monhwe eno ne ye kan se ideas or call rounds etie from na wode na ninsu ade hunu kan ho ene ne ye hu saa no ma fafe yeti sei eno ne ye frɛ na mamu enkogina obi achi en pe wanko awo personal interest en kasa asomasi wo adwuma we en asomasi we de ne beebie sei da bi oboa wo nko awo de na wo dwene na emom ye kan ye wo ba wo de nhyehyɛ ye begu akwan mu amatimamufoɔ asomo adwo wo mo ete sɛ de COVID-19 wo mu hodu Ghana kora ye beduru na eye Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia enye sika na edibu man eye nyansa ne nimdie yes eye nyansa eni nimdie timu amo contest ya Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ena sebi eye mo message ni munia ni suade hunu me kama kyerɛ mu ton brand champion ne Kennedy wo kompre kwa Japan munia ni suade hunu baako muntimi ye de Ghana mamo muntimi mu Ghana ndebi ni ye wo pese wo ye no ka kyerɛ wo man no ni yehunu se ideas se ni kurawo se na mebedi mampaniya me de bebre wo man ma na temamufu anya so mfaso enye kasa amamu onye kasa tentene Mahama kan de chense ene ono ankasa na NDC fu ni su because amamu no nye kasa eye ne yodi begu fom ama wo man ma eho ato wo eno nti na da bia me ye sabi akane kronkron ame back Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia 24/7 enya de mi menya because na idea na da ne tirim ni na nisu ade hunu ni nimdie no eye obia oba na mamu ye benya so mfaso ne benya nkaye wo man we mu aye wure mfi eno nti na ye ni abere se delegate ya mo MPP mamu ni ya boro mamu ni mabuna boro munye ya boro munye ye mani nwisia ni nyanka boro Bawumia eyi obia ye dini di wo man anim obetima buman oye nyansafo otimi didie ni ho eba otimi hyehye no ma matimamufuo nya so mfaso eno ne ye kana mamu enye kasa ne kasa tentene ye nkotwa ntoro ento weesu ne yemfamu nko se de Mahama ba ye ankrofo su ene sikani system yi mu a even sidia omudi kogu dollar so ebeye 419 krokro de dwonwa na no ma bogu di egu no eno nya amamu ye nhyehyeye sa wode ni ewo wutirim eba board na nipa ewo man no nya so mfaso eno ne ye frɛ na mamu di yeseremo MPP delegate yeseremo munyai krokro de dwon na mo ye Ghana fo no a ya hyehye nkrofo ntade a ye pai eyezu eyeza no yeseremo ne nyesika ne edibu man eyenimdie ene ne ewubetimi aye policy enye obi yire ene ye policy wo bepe mampani adi asabi enye obi yire wati sika ware no ono wonye policy Samira Bawumia anye policy Kennedy achidi fo maamudi Kennedy achie mum yenka nkyere mu Samira Bawumia onye policy ye nyina ye do MPP na enye obi atiri mu pone se MPP entete empansam dabi na emum Samira Bawumia eye Bawumia ho kani onye policy ne se ni ewudi na chi no ni tiri mu adwene ni na nisu ade hunu ne na nhyehyɛ ya opese wode ba na yen ya ye wo form timamufuo yenya so mfaso eno ne policy
enye obi yira da petwa eno nye policy da bi ye nsa besi fom okuro yi mu ye kan ne ye din aka ne de Japan na ni nya de nchen kufu ado ye mfa ne ye din mu man ye mfa ne ye din emu man mo ma ye nye ye ho aboro na ye mfa ya won hihye ye mu nye ye ho pesemi nkuminya na nipa obetimi adi wo man nanim abu man ama Ghana ho ato no obi anim se ba womia eye nimdifo kandinia obetumi abu Ghana mo ye moa ni ye nsom na nye ye nyina Ghana ye nya na so mfaso esese NDC aban we ako omo de chawpa edema MPP aban a etemu koye. Okay. Yes. Yes. Yeah. Esese NDC aban we ode chawpa edema MPP aban a etemu koye no se. Said the na ye hunu no. Enya sa na netie. Okay. Entitam wa omu ha na nado say on declare state of emergency. On declare state of emergency. Omu de strategies ya hudu e wo wiase nyina ba ye no. Majari sa wo mu betena aso no. Strategies na we. Ayira. Ona mu Emmanuel Amakofibu a. Oh, nensaya tight. On to me nya ho Majari. Even say ya kase ye bet to me say 100% awon. Ya kase ye bet to me akon a fight 20% kurampa awon. The money involved we can't. Ama kofibua on to me nya ho se nipa ba kope. NDC aban we Majari opa yama wonum 8 years. Ebe koso aginsem. Gala no. Yes. At say, Majari yatra mfofo ho anadane ye kwaye brentio. Ti say ye ne afenyo marking adan wo kan parliament ye cha no. O se yamfa petty partisan politics ne ntonchen na yenka ne se oman asem. I agree with him. Ako menene ya agene because issue na eda ho no galamsey asem no eso chen o man ni nyina se ye ka se ye bekun e de etia one political party you can't nipa ba akofo untumi ati se o man mu ni nyina kan ye hu bom na nanu mayemfo assembly members ye nyina ye ka ye hu bom baako ne ye ka se ye fight e de etia galamsey na bom se ye ka se political party NDC tisui Majari see ye kwa 1 year ye kwa afe baako wo de chen afe na esa baginsem they can't omuntumi oh maso da mi omuntumi eno de na ya political talk. Yes. Time wo mu ya campaign no na ya political talk. Okay. Na omu nim the reality on the ground. I me ka bi. Me anso me ka bi. Na so crowd dey wo de chow pa ma na do that. Me de ama no dada. Me di nkan e de me de ama no. Say na ukotu setikasi a wi age a enough. But I can't remember say NDC for ya me ni asame demfi na mo visit site Joseph Yami o man visit site ko am ko ye press conference hey yes o mo visit site there o ma go o mo said that could na baby a press conference. No two na ne DC judiciary constitution na bo ho ban. E di dia judge fo atem ke kan sam wa yinim de to won so. Amra ne ya adwuma ma ne di no. Esesanka brantie wo face mra.
John Mahama ne NDC fu anyansa ye dibu man ebi ni wo mutirimu na wo de wo mwafu ni jimie kakra wo be jimi wa around nkwan ne ade a wo pe no wo mo bomboden ma abrantie we ba Ghana akoda sebe na nanoma tena konwa etwa nwan aye incantations aburu nuya de agu ni ti so yes yakoje ne se ye chief justice no wo no cause ono owo ho asade we ompene enti yenyi no na yemfa ye nipamra mo kan se na me bo video bi wa ha NDC communicator bi ka se ne bu afu aye ne ya bomode yi woman ye temu na free ho esa nka modin krofo ba na ye ne fast no mo ma ye ne fast na mu gina na de bia we press conference samuka ya NDC communicator ne ka sa ma me papa ye the yensa ye constitution no because of obia where did the Ghana phone in na tem na ye twadwan de agu ni tiri so say musuo endane no me endi sa akoda we achi yes in the campaign ni ye adwuma ema NDC fu pie koto aba at the government buy inti omo mfa ho eni de besie ye de ne beba ama na bebu mra no so obia court ebu anofo we ni enye say o suspect o there bi ye bu anofo that na aban bi afa no a shield ne say ye ne yaba obu aye ne ye ba ye enti ye you e de wafri NDC ni awo de wo se waton wadwene ama agbalimenti wo de America no wonte ase wo pa ko wia blajo deka ko wia blajo deka obekwa akodem wo ye NDC chairman ya de wo betum but wo e pa ne campaign a wo ye campaign ankasa ye tumi akofa obi saaba abema no saade wei e wo bra wo uwia banche betem ba akokra ye de wo betum egu constitution no enim ase otu was a party nti enye hwe na fi hwade se obi tumi ye sa aboni we ni na we nye former vice president you we ye the president of the land and his machinery Eshelde Kevin Taylor Bonne ho ban said ye be ya bibia anye den ento no ema no nya security na dia wirem wo mene say hotels akese NDC form penifo mo danya kakraka e was secluded place and kamo betumi de na kono mo se dey bi mo pese mo didi Ghana fo atam na mo kire Ghana fo sampa wo mo ensua nyansa na wo mo de koto sankwase abani ntimo ne wo mo beye vice presidential villa ene de Kevin Taylor koto we eno ne de ye monsem but se bawumia ekohogo fanti comedia na kire so no na hye na ne nananom atena konwei ene me ka kire mo munu abɔ no mu miem John Mahama